Education, information, and entertainment right here on DLFM 106.9. DL News. Shobre no semano dun kron abo apa du emye no ho yama munyina ha edeba DLFM oha eninsia echiripo enkron kasafidie sunie emraso sakase botewa yesanso so ene adwadai eyo sanabo smende de toso yaduonu enum emfimpim yenu ne yaduonu numu ene ewei na esma hodo a yaboaboa no sakase botew no ya kriche ne nyinada akoguyen abe fonten kese ne so a na DLFM online.com eno wachinso kasebona nam DLFM yen app no ena bio tuning app no nso wodi ane so obekọ Google Play anasa App Store wo download wi na wa search DLFM 106.9 kasebona nam so a ubenya bi na watie edi amayan eno wachi no ye Facebook no eye adwuma YouTube ene TikTok ne nyinada eye DLFM 106.9 kaseboi ehemfo ni ane videos ahodo nyina nam so a ubenya bi ne wahwe ede amayan awiai ensam titira ebedi kaseburu makotene bi enesem osofo peni onu kwara nso eyakofale bai ede ma Parliament Church International Apostle Francis Amwakwata ede nsem atudwa ekiremisem odasane biara wasase wesuo no ehu behia se ubehunu twede amponyankopon ade kropot dudia wo mu kwasibo ne beka ne se talent ene betumi aboa mabobra akowanim ente sa de wabra bono enya de abetime eduru bɔhye hom ede mo kyeremo ebesom ahwiai Sounds na programs manager edema DLFM 106.9 eye Mavis nana ama inshira mensa dodo asar mane se Silver Lady si yanka nkyere Ghana de hye nyina nsem yam papa wanya ne ba bi kro Daddy Lumba nyankopɔ ya atoma osana abosimi ndeta so aduasa na watwe de ahyehye no ebekɔ ewo the University of Ghana Sports Stadium ebia ya nansesaye yade mo kyeremo ebesem ahwiai sana nso na Ghana ne nyimtuni a ode ne dwuma ewo UK ne den ade Rasta Kenya ade smart twa ekyeremu sem ne maame ende papa firi mu mpo wansu da na so nyimtuni wanya ne ba bi kro Daddy Lumba fi mu ne de ejajoa ene otwa ensema no pina ka ho na yade besem sem kase botew ewo DLFM oha ene ensia ekyiripo enkronso adwuma didi suei ena esu yasene Lumba nsupa eya adwumaku a ensuo ena wonom oy eje de senti ankrankra wotie mawiei ene nwumaku ahodo nyina se yensuo nkuto na mope de dwuma de a mamode ne mofo mani fa nkyere mum ewo Lumba nsupa ka kyerem koto nsuo ne bi ne mofo ne dwuma de ahodo a mutie no yeso ne guma ahodo mienu ye was sachet 1 pure water no ye obi wo honom ena no wachi nso ye go bottle 1 na in fact yeso no akono na FDA for the mother do stamp on the team so panya wonya bi na de dwuma enya ade oha obiada ewo mu kram akwanya ba de masha Ghana hyenkafo wonim ka atwi wona bo ye atwi a Lumba Super kache na kotu so bi kwakye bosum do a ubenya sika edago botom frampani for ahomatrofo iso 0555 274 757 and 0577 475
343 Satana Bogra mo egwom eye dansman mpatema madam abanya meche butum ne shop no ebe Lumba sport esanso ben appear to zile ni mo ewo dansman na homa trofone 0557 349 401 Sanso mama Vic ebutum na mama Vic ne shop no eben Ofanko sport eben washing be ni pe na wo nyina se washing be ho no mam fara homa trofone so 0500 680 783 Bra Kwame Butum ewo da command circuit station the shop no eben adon troba na ewo circuit station ho ma ewo da command na homa trofone 0244 094 793 Sanso na edit kwesi Butum ewo do wenya the shop no ene Central University do edede hwe ni mo ewo do wenya na homa trofone no 0246 601 004 and 0266 400 215 Okinkania Masin Kumya Edikase Botew Ebesuma wie no edi amegye so eye wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy B medame ho meba medekase bo no enchire mankasa ebeto aso edi asomo DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo Akwaba Afitumlika Neshia ye Ewo Facebook no so a na ye DLFM 106.9 na yemfa kasebo no enchire mu ankasa na yemfa ensomo Yasha kasebo na se enfamfiri kofale bai Ono kura yenso na Yosofo Penin Edema Parliament Church International The day at the Apostle Francis Amwako Ata Edensem Atudwa Say young country Ghana for anywhere seen us say Abrabomu Adisuano Ehu behia pa se nipa biada wobetumi ehunu abosua twede amponyankopon oboye no odudua yemu eno betumi apoa ma yatimi akon ede anatamfo so ekwenem every say yantimi ehu de kode a twede amponyankopon dudua yemu se wo talent and as a gift nyankopon achade odedom ye na ebe mo de awo twetwede pa nanso ye bohye no nyade a ye betumi edre hom onumnyamfo Francis Amwako Ata Apostle kasemu ana wo kire mi sem se nipa biada wotumi tenase na obo modin abunkum eye kwampo ekowachi na wo hunu abosuo o talent atwede amponyankopon do bo wo na e betumi aboa mo atumi akọ akiri power prapo no mu emra waje mre no ne de kasebo twetwe nkomo na obepie mu e wo DLFM fia na mo ne ena Apostle Amwako Ata kasemu ena ode na the same Ghana for bekaya yam papa wanya ne ba bi kro dade Lumba ne veche 92 twa e wo the Independence Square no enim papi be hia mu efira chichiri benche ba dwumadi na sen we kire mu sem yam papa dade Lumba doma e dono no sabe nya ne suku komu eni nya sadodo owo na mum e yanwom to na twede yampanyakopon de to ne mu na ne senti ene dade Lumba ayeso ko wiase afa na nyina ye boni din a wiase nyina tenenka we nyina chese yam papa wanya ne ba bi krom Charles kojofo so da sana mane se dade Lumba no ohun adoma chade twede yampanyakopon de to ne senti toto stress ye nyina da ye moye homoden se oduma kwa twede yampon eye bolobode obo ade no adoma chede de mu nyina momoden so be patch kwan ye hu a be boya me so atumi akonkane e wa brabonum Apostle Francis Amwako Ata kasem no wokire mu sem yan kai David ekwan hodo wo fa so e de tai keke e de abode hyemu ekokun go light no wei ekire mu sem twede yampanyankopon ahoden so ko dudua ne mu na ne tumi boa no mane de konim na ohu ade yankopon ye twede yampanyankopon dudua ne mu nti ne bo no homode ekokun ekun ye e de eye go light so konim ti osada say Ghana ni biare mama homode ase betumi yaboa na yabosu talent no yetimi empe ekira kwan Apostle Francis Amwako Ata kasem no osade na the same na sempo ye baka ya eye shatawale emna mpanifo che no so mko gina ye e wo lo company fo aka che no e don pi bomoden ejibum kodi nachi so munya no wode munya no ma munya no e ma nam so mpo eye ne be condition mpanifo te so we nyina kire se so obi bomoden ya dwumaden eboa no hu ne talent a etumi boa na bia hodo obi a wanso da ye anwene ho so obekọ no enya hu masua asem the talent betumi abo ma nipa kro no watumi akonanim e wa brabom ode nsem sei ato de ye kasebo enim If I'm so friends, I'm so be any memorable. You see, in the school of life, the only weapon
that can function very well in the presence of your enemies is your gift. Nyansa, ebi now time for an ekokono onim nyansa chen. Smartness, ebi no be smart chen. The only weapon when you made the man say edu ya time for ni ma intimi nkuntia no achede. David any Goliath. David nuanum very market so be makakra katenten. Goliath pie no na so wa akonde ba na Goliath akonde no na ebro so de so ntina mede mani ni dwane. Excessive onya abranti bi o wa achede bi a Goliath any bi any tire no. Enti tire achede DLFM 106.9 achede na ebie kwan ma o na tumi de wakopie ba bia obi anko. Ne kwakra mo no na Apostle Francis amwakwata echirimu a ade abaako a eha oman eya brabone a eha kana mebuno ene wiase afane nyina o kirem se ne abefo tentan so kwabra ne tumi kwotena so na watwe ne phone tententen ase nanim wanya sika akwato iPhone ti onti jai yenya no ne wiase nyina tonjom famfre no o kirem se kwabra ne kwabefo tentan so no so no phone de sine so na TikTok ya bai chana phone pom fa anya hwe nanso Ghana ni abasiriwa Ghana ni oman mu nkokura ne mrewa ene mebuno tumi fa eye phone camera de sine so a ene atenie pa ekotwi bebra man wo kura yi mu nyasem kuma ene osimesi obedi watam safru na se akosi fom na manfo boje ne susi ya pa osi oh Ghana ni yajira Francis amakwata kirem se Ghana ni bebrei sana montu a yetue emwa yakura ne mum yemomade se bebo mpaye na twide yampanyakopon wabie nani na yatimi yahunu aboso atwide yampanyakopon dodom yen talent no na yatima ye ho adwuma na ne betumi abo mebunu biada yatima diye wasase we so o kirem se kronobo enya adwuma atwede yampanyakopon de ma nipa afin so sabe adwaman kwabane tuma modin a tumi kire adwaman o sina gedem ba adwaman se na adwaman so se fe sa aden de na yeche o kirem embo ni senti Ghana ni mebrain but modin se sa social vices ne yenya ye ne mo ye ho modin a ne yempe twede yampanyakopon aboso odudu ayemu ye talent ne ye ho adwuma na betumi aboa ma oman yatuma koyanim ego mpunto mu. There's a brasso, Yambranti and Yamaba one, and any bebo machedi so. No one who say Assasia or was dear bemo, my nipa, a chedia, a womb, a YouTube, and yes, and yes, social media, Namum dia gift. Ghana is so gifted with everything, and the people in the country are gifted. Akasa your attention, a babasa chedi and so no mawi. Mianka Seminia, Minyanka Manka Seminia, Manka Seminia, could you for dear Nama Lumba aye Lumba dear Nama ni wachimpo wiasi na ikurano na no yachisha tawadi hwe dome kogo omonye mema so no dentia ya chedi bi o ma discover sremrantia ne mabawa no omunyai shisha omunyai smoke omunyai arm robbery mrantia ne mabawa no ema wa tension emra adia e omo gift ya nyamede ma omo and their life will never be the same. Yamishram, Yama, Babishan Funina Yako, Yamiyadum, Saturday, Yina Bishia, na Edio, Abodum, Yamishram, Lumba, Juma for Mabba Juma, my idea, be Bahami Kuma Tom Yim, be Tim who said, no way, Monso Achedia, Yamedema said, Monso, Monfaye Radio Juma, Muguswa Moye, or Tofimu, my German now services, I'm the Yankopon Shidamo, Nanin Sanyaka so, of Yesu Christo Jimo. Amen. Any a woti ye air kofalabai. Onukrada eno ye kwanchirefo penny and I head pastor at the Ma Parliament Church International. The day at the Apostle Francis amwako ata ena oteni ken nokrepam pa enipa hu achede atwede yampanyakopon do bebo papa if it's obi odi tuogina kwa ho bokro no nyankopon amfa saa sunsumu ya nhwe mu eye wa enam se wo hunu wabosu nyankopon de bo wo nti ena ogina baabi din sem hunu twituo bokro no kum nipa. Oh, say, ya papa, we ya doma. Dear Kwaniaba, fire papa home. Good legacy. Brapa or boy, and as a power try and until the biada, a journey debris. Obiawu, ya fana kwesieno, Busiani Crencio. A mama de an Yensian bibi. Enfant papa wua, where would pa na Yensian good legacy no. I think so. Apostle Francis Amakwata. Yamishan pa, if it's in some wakan a mood door. Na badwe mani ena obeti ase yanto akase bɔ no so na yemwura mu DLFM fia na de agina fia ha ya na Mavis nana ama inhyira mensa dodo asa na mane se silver lady fita sa kato pa to pa lady ono na ye drive time host edema DLFM 106.9
On the sense you head of programs at the DLFM 106.9. Now the smart to dra me say. Pen was in the pain. Young country Ghana phone in say. The late musical icon Charles Kojofusu. Dudwa Sanam Nane say. Daddy Lumba. Ni 1 week no, na watch no. Date no, and say say. And I feel so. Be kwa kudi jumadi no, enya dia asasakram. Na several dikase mo, and watch me say. Nyanko po ya atoma, mimi na ebe ya. Ebe ye, osanabu suma yagumi, ni de tosu aduasa. Efim pimienu, ni de nunu mo. Jumadi na beto dwa. Ewo the University of Ghana Sports Complex. Kwa no jumadi we, ebe to dwa. Na several lady, emra oje mre. Na di oni di kasebo, to twen kwa bando watch me say. Yan kancha Ghana phone na say, yamba pa na watch na beto dwa. Ebe ane sesa ye. Efe nso date no bibia ne ho asesa kra. Na o kire mu a eye t-shirt son kwaba na sa t-shirt we no. Duku ka ho bi yam papa ne fo ne de dem kama onya bi na wo sha be fata opa. Na o de aba na wotwe ne bi. Na we de size ne bia wo bi. Enfo ne se de okese yete wo so white bat se DJ Hitman pa obenya wo size e won tade ne mu. Several de kire mu say obi ama ne ho modern se papa t-shirt no betuma nya bi na watumi ahye eba ye papa na wotwe na se. Na kasa mu ene wo chim se t-shirt no pe bi ato a. Ebi wo DLFM yem front desk hanma ubewurum efian ma wonse betimi aka bi adwa Jessica pa e wo hono ma ye papa teachers no oton de magana de hye ne kasa mu ene wosan de na di say t-shirt ne de ese obi anya bi nanso bibinti wantuma anya bi a atade a ye de ba no eye tuntum ene kokko wonsan ka betimi ahye e de apa ne kasa no wo kirem say ye nka nkire Ghana fo nyina say ye papa na wotwe no enya nipa so no ku bi ene eba obi a wo ho kwan so ba bi ni senti ubetumi ababi se wo ye nipa asabe wonante akọ wanim na nkọ wachi de wo betumi ababi wo ye nipa asabe wo hwene tia sentamu na wo ani na hu na de betumi abaye papa na wotwe no epi wo de hwiche mpo na abetena me yempia na fabra obenya kwanya etimi ebewura mu bi o kire mu satoto sere nipa de hye nyina se mo bai sabe basa ye munyina kwara munyina maye papa na wotwe no etimi enkon kan wakasa kire mu se yempa na wotwe no dwumade na betodwa ewa no aya no pa nonson kopeme se impenifo beso no kunwa se ne senti ankwankra nyama mode ambeta ye papa na wotwe no enje sonko ode nsem sei edito di ye kasebo enim within the silver lady Mavis Nana Mansura Mensa me na me head of programs e wo DLFM 106.9 na the daddy na wotwe da no baso 30th of August meminin de ye di enim ya meminin de ya e wo University of Ghana Sports Stadium Legon Sports Complex ho na ye na wotwe da no ye de pa na ye tonsa de afrado fo na ye sremo a de hia ne se wonya watade tuntum anase kokko ye wo t-shirt so available ye ton udru DLFM edwumeko mu ha ye opposite Wisconsin University e wo North Legon udru han so obenye bi ato ye wo scarf so e wo ha say the papa mu ne se papa the life no ye beka bo mu na ya celebrate amana ye fe ti woto bia na aboa na wentimi anton so na wo watade tuntum ana kokko bia na wo be share na wa hye ne kama na memninda no anopa na wo de no so kwa na wedru ha ye wo ho anopa na de kopim enumre no ye de na wotwe da no e de hye so ye ton sa de afrado foin na se de mpeninsi na yi akoye nkoja madaroma ne ya ade ato na nensu nyo no ano yi mombra na yen kambo mu emboa enhwe en celebrate ye papa Charles Kojofusu Daddy Lumba CEO Edema Bravo Multimedia DLFM ai wanu hwam papa dondo wei eje Mavis Nana ama Nhyira Mensa dodo asan mane se silver lady ono na ye head of programs at the DLFM 106 point ono kwaye nso na ye drive time host at the DLFM obadwumaden yi pa papa no pa to pa fita sakato enti nyina mo meta ye chi ade atoye ne efise sebe de ade atone ne nyono ana yi di na chi apan so nyono ana pam te momre na munji bum enko the University of Ghana Sports Stadium ana complex yakopon ya adoma memenda yi ne ye papa na awotwe no ye nyina ye nkoboa abusua ejamfo na bibia entodin the silver lady wanu hwam pa to pa yaminhira opi yanto akase botel ne so na yakwanim na Ghanaian UK based highlife musician the day at the Rasta Kenya odin smart to dwa kire mi se ne papa afrimu ne maame nso afrimu nanso mra ne papa ene ne maame a wonom eye na wofo frimu no wansu da na nimpo amano dwakura ne mom emra wote say yam papa wonya ne ba bi kro ayam to fo hene
the late Daddy Lumba Charles Kwadwo Fosu afiri mu no. In fact, niso edware ne pa se su kwatia. Osun papa make se nya de esu no mpo watumi atwa som. Na Rasta Kenya kasa mu ene wo kire mu se the late Charles Kwadwo Fosu anya ne ba bi krom. Dodo asane mane se Daddy Lumba yi. Eno ye ne mentor. Obi ananka wo sua no. Na nka je papa twede mponyankopɔn abosu soronko dudu ya ne mu no. Anka ono so anya mu chafa. Na nka abo na onyum to akwanto mu no. Watumi akɔ nanim. Ewa ne music career nim. Nanso Fofi Antoata wadwane apamanya papa yi wantumi anhia ne da nanka de bia da obɔ mpan pote papa obetumi ahia nanka jo na di nkuta ho ne yam papa ama na kwankyere na nyum to mu nyansa ne sua ho no watumi anya biem nanso wɔ ye yam papa wantumi anhia no na ba mowo de na pakan abafa no de ne krom Rasta Kenya ema one eya DJ Zikipi Samuel akwatwetwe nkomo ewa wo so adwumadie so ewo DLFM ye fie ha ne musei ena Rasta Kenya kasem no chirim sem Daddy Lumba wabwa wiase afa na nyina na nyum toyi eto nimpafo ama nimpa etumanya lepa etumanya walepa etimi akọ emuso afa ho etumanya odo de so magade mu anya sem kuma ne santi yam papa de sabe be kwen ne din ho ya fatana kono ti wiase nyina emomade yankan fa papa nyuma pa wapo ne yensu bi emfanfiri yam papa esa pa watwanem Rasta Kenya chirem sem yam papa bra wapo eni so hu na wacha no Ghana fo nyina titiw ne mbebunu no yensua bi emfanfiri ne nkyɛn efiri sɛ yɛ papa twa sapa se edi akyɛ bɛbɔ ya pa mɔman ya tuma kɔ na fi sɛ papa bra wa pɔ in fact edi twam kura o kyerɛ mu a emra de ato yɛ papa na ho kafo na afi nso ɛyɛ na busua nyina mu ani no ɛne na dɔfo no Ghana fo nyina yɛn tɛ kyerɛ nyina yensu ne yɛnjam wɔn fi sɛ de ade ato ne no ɔnyɛ ɔno a ɛne yɛ ɔde nsɛm sɛ ɛto DJ Zikipi anim mra agoso dwumadi ɛkɔ so no nsɛm sɛ ena Rasta Kenya de tuja. Oh, Rusty, yan ko intentem na de kan. Uti ya papa wu no ankasa no. Hu ya usen. Oh, ofa. Yes, that means so that Miss Pa. The first time I met Sunny, me mama we ye kura mansu, papa we ye mansu. And so TD we Miss because DLFM 106.9. On enemy edia me sure so say me fifia say ono. On enemy mentor area sin na market just one more me mentor ni Daddy Lumba. Obi a oni ni bia no betumi testify. Me to ni nyum kai ayi to fo bebre. Na sa de nyum ni de obetumi ato mu na. Oh, ni na me twiti na me betumi atibi. To de kasa o kasa wi me mo ama me capella of the DLFM 106.9. Ejino na me pai bono se ka me hia no one on one na makama sama cheno no watumi ambo ama me so me gina me nan so. Oh, So me hia papa da me hia da di eyemiya. Oh, eyemiya pa se na sebe na me wo Ghana ka me ni me fet ina no eyame na enim ni ayo ntina edia yo honi dia ene ipedi se fa untuma boya dia no why na the way yesu wo Ghana ha no na enim ni ayo ntina edia yo honi dia ene ipedi se fa untuma boya dia no why na the way yesu wo Ghana ha no enya de kitwa the whole word na nkasa no obi yesu yesu a ebinum asu ama omuntimi mpompi ai no kwasem ebinum asu ama wadumpo entimi MP wei mtuni a ono no owo UK Ghana ni mtuni wa highlife musician de den e de Rusty Kenya ana wote ne nka emra na one DJ Zikipi twetwe nkomo ewa woso adwumadie suo no on DLFM 106.9 ene yede asomwe yantoa kasebota oni dwumadie ni so a na meke sei Ghana fo beka ya na wotwetwa mu na de kasebo tawso de beto manim se House of Daddy Lumba fan club fo e de beto wiase afa na nyina nim sem wanom ebo mohomade abadwumaden etimi egusa wanom AC eye 50 bed capacity women's ward ewo asamankase General Hospital abanyala sabia e de aboa mapomoden etumi akonkan e ma de hia mo apie mantamum ene asamankase ne omamu nyina no yatimi enya so mfa so no medam we so e de ahye yam papa wanya ne baabi ekro Charles Kwadwo Fosu ene munyam
na se me wa bonte na nipa bi ena ma be fonten tan so keka kan ni frama nsem e de fa nsem we hu na ekuo de nkrata ba bonten e kire mu sem yan kan kira Ghana fo nyina sem ayaresa bia wonom eboa akwakwasi a mesi ameka sempo mu guso wonom ya nya de o mawie no ebinim nam abe fonten tan so to ayempia na mo so masi awie nanso yakwa ne ya hunu na mo tu futo de Ghana fo ani na mo data yen empenifo ase yan kan kira mo se ensem no nya sa na mo kan no se de ye kase bo ba kire mu no omo guso a wo mu si wo mu wie ye wonom de ye e de ahye yem papa ni munyam endem guso mu si ewo asaman kase abanya resabia omo guso a wonom ye te yan kan kira Ghana fo nyina se mo a asam to abontem twetwen sabia owia nam ye mo pe na mo yem tototo ayampia ne nsem anim na mo kade gu nipa nim ase ne wo mo sere mo ada waye bi na nya munyai enche se to aso de mo ye no omo bonwe so ne sente free na ekọ science ma hodo wa ba bonten no a mo madan no se de mo pe no bia no mu nsi wie ye omo guso mu si se de ye kase ba kire mu pepepe enti ebe ya sa ensema hodo a mo ka fam o mo asie wie nanso ye kwa ne ye hunu no munyai ka fi se de mo ye no enya dia wonom ebojo so kra nti omo se yan kan kire wi ase afa na nyina se sa ensema hodo ba ni pa bi tototo ayampia na omo se omo asie wie ye kwa ye hunu omo se munyai enya no kre se de ye kase obeka ye no eya do mu guso mu sie to mu guso a won bo adwuma de no masi eye 50 bed capacity eye women's ward e de aboa apomri aya sabia no no wasaman kese no omuguso musi no mu wie nsu a de ye kase won bo de afa ye cameras ahodo akotwa aje hu story ma wiase nyina ehunu se de mo kan ye no wo mo de ose e de aye ojo e de ahye papa enum nyam executive board no e de ma house of daddy Lumba na mo de ensem we e de ababonten na mo beka ya e mo no pani pa ono no kan executive no ho de den di Isaac Nana Ishan emra woni de kase betwetwen komo ne sem sei no de tu dwante wa wante no tie waso na tie ne yi se be ya unko gina baabi koto ayampia kaka nsem a enim Midin di Isaac Nana Ishan Dudona Fremi Kenwale mene House of the Year President House of the Year ekwa yeta dadi echi na yebota edita dadi echi ne se ne nnwom no nnwuma eboaye pa se ebia mewraho se ebia meyare mihan kranhye mi bibia yenya wo dadi nnwom dadi nnwom de ye friend gospel enya nnwom bia keke ntino nnwom bia eboaye na ekuo no so yete se yede beboa na senia yenya dadi ho nnwom emfaso no na amanse nyina ehu emfaso a ewo nnwom no nti ye ntada de chikwa ne nnwom no esua etie west no eche afoforo senia west ni city na ye ya bibri se dadi antenase anche na we free mu so ne so nche se yekuo no so abewiye afekra na yebema amansan ate dadi inka ebe yusu yesu yekuo no na ye de aboa na dadi make sure se ne di bekwachi kwambe so ne befa so amani di akwachi ye wo project a ye me no ka se ye project bako ewo asaman kese asaman kese general hospital ye women's ward ewo 50 bed capacity enti say ye eda hye ne nyam ede ye ne fancy ne statue kra esi enim eda hye ne nyam na make sure say daddy will forever live although he is no more enti we eje Nana Ishan Isaac Nana Ishan no wa company for no edi akotene ego yam papa ni kuwa tawo no machi ye pa bo adwumaden ye nnwuma pa e de somo no mechire the house of daddy Lumba fan club for ena wote wono monka no nti mesrew ensam no ye ka ne se de ye tie na ankogina be fon 10000 kotwere de wo nim na ntwere de DLFM anka ne de House of DLFM anka na nka sa tie ne ye bio wa na daddy make sure se ne di bekwesu yeku no na ye de aboa na ebe yusu yesu yeku afekra na yebema amansan ate daddy inka ebe yusu yesu yeku no na ye de aboa na daddy make sure se ne di bekwachi kwambe so ne befa so amani di akwachi amani di akwachi ye wo project a ye me no ka se ye project bako ewo asaman kese asaman kese general hospital ye women's ward ewo 50 bed capacity so amani di akwachi ye wo project a ye di akwachi ye wo project a ye
Sawate, your project, ye. One can saw my ye. Enti mo na be fonten tanso. Kan sema yen kan ye. Kan sema House of DLFM kan ye amoke kan munyai. Munyai pa. Ne mpanifo adwalai, o ma pa lai pa munyai. Yadamas. Kase yebono ye DC. Nansa na no manyanken ka adwenkyere ni bi. Etem pa se premu ani abomu no. Comfort Manti, and I say good afternoon, Sammy B. Was in news in the more the sound of manam. Naya shaman, great state a US, a hot manaka se one and for diners. Na in fact, a more the sound of manam. Na watcha DLFM College Association Kuno Chomunina. I catch a senior man, my boss, Charles Manti, US Montana so Mechiano. Dora Yajiwa a Jane or say. DJs be what you madame. So good to mene Rusty. Kenya twetwe nkomo na ebepiem wo die kase bom so producer no mo betua meka ntesa ye kina meyi mama na Kofi Parliament de aba na o say ohwe live edi free aguna bobikuma apa se kase bom ni mo de sa no manam we krampo de mo de kras na otwen nam ono so eti apa na ya kama wiei say adwuma ku aso ya sene do so otwen hu wi na me kase mprempre no DJ Afiba bese the College Association of DLFM Wanom etonsa the Afragana fo nyina say ekwa we no tayam papa ne radio station dey daso DLFM 106.9 adwumadi nyina kine papa na nyima wato de nyina no mo taachire pampe ne mo de sa no manam na DLFM ene nyam papa ku ahodo no omo kire omo de ne papa ba ko pene omo de no nti bomo de afa ho behim asam to ayedi wachi akọ bibi na beto nyina di achi ye ko jaw ma ese ya wa hu atumeto Womo sansu guso mo ye project de ba pedi atoto so a bomo de na badwane ku na sabe ompa we na peka ya matuam omo sere wa de beka nya ho bi ekwo ne panifo ne bi wa monone bi su o mayi mu ekwo de opa bia opa monone ya wonse beka opa Ghana hanso a wonse beka emu ode pa beka ho ye ho bi na mu kire mu a yen kan kire mo se opa ma ho matrofo na do ho abehye mu a ahomatrofo ne eni 0538 865 393 0538 865 393 omo kire ma ekuo no mra ne say yemfa odo tebrane ye nyina yemfa odo ne yemfa motum ne kuo no emu oda pa sesebe anomanam na yam papa t-shirt na ye de kwa no 1 week no so aya available DLFM from this year e wo fia ha ye wo duku ye papa duku no ne bo nya de 50 Ghana cedis pe wo ba won sebeka bi t-shirt no to 150 pe bla beto bi size bi a wo pe bi a won sebeka adwaje sikapa e wo front desk ho no ma ye premises wo ba won sebeka bi bla beto ne papa 1 week ne yemfa nkodi brafia DLFM ewo North Legon Agboba Johnson ya ne Wisconsin International University College ne de hwe ne muti bra na beto de ne nyina yemfa nko ne papa ne 1 week yakopɔ ya adoma Saturday eba so no ye nyina ye nhye ne nya fita kama ye uniform ne yemfa nko te papa dwumadie no echi if yem papa ono a kobeba waye bi o maman ne nyina nkota na echi saa nso na ye sponsorship e de atade DLFM echi for live coverage yam papa 1 week yakopɔ ya de beto dwa mimi na ebe no sika bo wata so wanya bi wo ya nkwankre wo ya nnwumakuo wo beso beso ya sene ne yam papa ne 1 week no etumi eba be for 10 times so live on Facebook DLFM your page and YouTube and afin so radio no so a no bia nya bi hwe o wiase afanya bo maden afa kakra bra fa beta ya chi be sponsor yen ne yamfa live broadcast no famro on the 30th of this month 2025 at the University of Ghana Sports Complex bo maden abeso ya sene ahomatrofo ni nie 0577 475 343 skabo wataso uye ankwankre ebisha ho enwumaku a fra homan be sponsor ne yemfa live coverage no famro 0577 475 343 and 0244 668 288 0244 668 288 free na be sponsor yen ne yemfa live coverage no of the late Daddy Lumba the 1 week observation no ne yemfa mra emesom na penifo te sabia bo bi de agakwa yenya ne kwanti birthday ba ku bi aba DJ Zigby manya ifri ne kono mbe ya kafia hanti ma hofe Belinda Boamie project mame na mentwa ne tew and we happy birthday eko e dia maw ahofedua Elizabeth apia a wo som e wo PCG Trinity Congregation ona daso no ne hofe pa ma hofe infa dia me hira pa o ya ne simogire ahofedua ya me hira pa wate
Enti ne wa wodai ahofadua woden ede Elizabeth apia wosom ewo PCG Trinity Congregation yakopon hira pa no nyo kese papa mena wodai enya soronko yakopon twede ampon wo hira nipa ma ne tamfo kora pa na kira kwa wo hu no yakopon hira one no nyo kese wonfrafra domu enkwa domu ne hira ne mu so pa so happy birthday ekwa dia ma Elizabeth apia wosom ewo PCG Trinity Congregation no wo eye district no eye ose wo na wo ye district session clerk ewo kwahyeman esomonim yakopon hira no nyo kese pa wei efri eye zila na wase yemfa woda kese wei yemfa emma wo kase ebo ne ye de asi emusemufo ne ye maize meber entwi esemu edemame DJ Zigby na afenso Belinda eye joint operation edem kopie mu ego Facebook na afenso YouTube makase eboyi wonya bi ehweye DJ Zigby kura ye echinchima fide ne furuma edesum awiei do ma me mola support no eye efia sugar dedew oya dew de sichiri oka hu bi adwoje sikapa eboaye ewo kase botamu tuntum so owiu ahofadua oboaye pam okenken ya mekɔ ne kɔntren kro ede kase botawu ebesom wo ewa wiei no ede amagye so eye gogofa Nhyiraba Kwadwo Sammy P mahoteden ene takwade kodwakrom twaba wude hye konkrom Alhaji Abdul Kasunte de hyenie yema mu nyina mo ene tia ade hye mesoso no ena najwa sirki na akire mu hima makajase nanka so betena se nene odidi a wadwumadie no Monday special that Lumba Monday special e de asomo sexy journalist eba na aba etachire bi kwam yafum that Lumba wo fase ebeka ho mene dwumadie na ye tight makase video kwekase video nkoso na DLFM 106.9 mamu nyina mo ene tia ade hye DL News.